Praise the Lord. Odofo onyankopon sha bebre me ma wakwa abanenso. E de ba uti ase sendwumedie so. Odofo ye mompaye. Ye nyankopon ne abankese. Onyameti asefo yesufra oji yenso. Ye nyankopon ne den so yeda wase o yankwa ode ache yen. Onyame nkronkron ye to nsafro se befa wakwan na kasa kire yen. Fa hye odin konkron ni onyam. Ewo Yesu Kristo dim ni abompaye. Hallelujah. Amen. Odofo mema wakwa abaprakusu bio na ye fa akenkan semanenso. Efi Marko asempa tinkron. Nti chemoduasa enum edikosi eduasa enson. Na Yesu Kristo ofre na esuafo dumienu ne ba ne nchen. Na oni omo kasa fa ahobrase ho. Yenimu se ahobrase bibi ehu hia pa ye. Ewo enkankan onyankopon adwuma mu. Ena abrabo mu nso ye bre ye ho ase a onyankopon pagya ye no de du akire. Ye bre ye ho ase kura mpo yetimi ne mpenifo enante. Mpenifo mo chen ye mpenifo a omo badwombafo mpenifo mpo no omu nim nyansa echen ye yetimi ne omo nante. Odofo enti ahobrase ye bibia ye wura nankasa okire ye. Obre ne ho ase. Obre ne ho ase a kosi owuo mumpo. Odofo na ebasa no fra abofra ketwa na okache omo se omo hwe abofre. So bebetimi agi mofre mu ba ko a ewo no Yesu din mu a enhira ene yen. Kwan benso ne betimi atwe abofra ma Awurade. Ni nyina ne se betimi abre ye ho ase ne yetimi aba te se mofra tibie mu. Ye gidie be se abofra gidie nyese bia ye adwene abofra adwene ne mom abofra de wo hye ne bo a onim se ne maame ne papa pani a wa hye ne bo de wo bedi so ti ode ne ho nyina to so ode ne re nyina hyem na afi obi ntimi nka se odo Awurade a ode ne ho ato no so na nso no na ondo ne nua ontimi enje ahoho ontimi eni nipa entam enwo anasa oni nipa entimi nantimbo. Yesu Kristo oba ye wansen mu oni nipa nyina nante ye nti opese otwe ya adwendina so se yebre ye ho asenko ade betimi atwe nipa nyina ama ono Awurade yetimi twe akwala na yese betimi atwe pani so ede ne ye de pamu nipa ya bra abo ya kasa ye ni ye Awurade hu ye mobo se gidifo a ya to nsafa ne se Awurade ne ye kraje nkwa Awurade ma ne su ni ono ne suban ne bi entina ye mu na yentimi tutu ya na won se de ono Kristo otutu ye onyame no kwafo no ono yen na ewo ho enti na nasem beka chen bia se edi so nso a opagya yen no hye ye ni onyam enenso nasem eche yen se yemre ye ho asese mofra yemre ye ho asese mofra se nia obegye abofra mu bi no onje abofra ne keke waje ono Yesu no waje nia osoma no nso yeje obi eye na adoya yeje obi ehira no a se nipa no na Bible chese na nye nipa no kwa na yaje no yaje Yesu nso ene yaje onyankopon nso efisa o se ebebe so a obebisa meda adagya no wo hye matare ebra na okomde me no ma meduane diye osukomde me ma mensio enom ye me yare no besra me meda prison no enso so wo besra me na yebisa se Awurade da ben na me yesa na yehu se ne obeka chen se wa ya ma wonui wa ya ma menso nti odofo yes nyame nkronkron ho den se ekwan bia be fa so se ye beso nani se de betimi atwe akra bia ma no onfa ndom yen ye ho odin sha nti ya na nipa se ma be frafra mu bo nyame nkronkron hye ne ho anyunyam na onje yen na yentimi ya ahoye enye ya brabo ni bi na ye de ahye Awurade din nkronkron ne onyame hye no nya kese cha samono tira ahiman no mu adwuma no mu na onyame nkronkron ono wafra ye no obehye yen den na de yen afemu na hye Kristo Yesu din nyunyam onyame nya kese asumdue a etere wiase ntiase nyina so no
ɛmɛtena wakoma mu okra honhom mu onipadua mu bebi obekɔ bia enye asomdwe na wobem a obi agye atom sampa wo Onyankopɔn ba wo de asomdwe nsɛm enenam onyame nhyira wo na so aba wo dai mu bye bye.